Sɛdeɛ woka no, ɔstartee very well, but ɛduu akyire baabi no nso no, nea chairman nso de bɛkaa ho no, na menhu sɛ wanka ɛno a anka dɛn na nka ɛbɛsɛe. What would have spoiled paa after being a very fantastic submission? Wanka saa a, anka what would have gone wrong with the whole thing? One, me nua Evans, one, going forward, sɛ nea asi deɛ yɛn nyinaa yɛ ho hwee nyɛ yie, but going forward, what the two of them, in fact, me deɛ NPP mu mehu pillars mako mako four. Nana Dankwa Akufo-Addo na ɔyɛ pillar kɛseɛ paa. Ɛnnɛ yi ohuni ne aduane mfeɛ bi ne ade nti menyɛ sure sɛ obetumi anya ahoɔden no saa de aboa wɔn. Abɛka pillars mmiɛnsa, ɔno Chairman Wontumi no yɛ pillar because sɛbe party no ne firima kɛseɛ paa ne Asante, ɔno nso na ɔda ano. Like it or not, he is the chairman, elected, confirmed chairman of the party, nti ɔyɛ pillar kɛseɛ paa wɔ NPP mu. Saa nso na Kennedy Agyapong ne mmoa a ɔde aboa party no ne his willingness to continue to help no so makes him a pillar. Ɛna pillar kɛseɛ baako paa nso yɛ Dr. Mahmoud Bawumia. Saa afoɔ mmiɛnsa wei abɛyɛ pillars a aka akɛseɛ mmiɛnsa wɔ party no mu a ɛyɛ sɛ wɔtumi tutututu wɔn ho fo. Woyɛ pillar deɛ a, ɛneɛ your actions and your inactions affects the party. So wɔn bɛte aseɛ a, fine, wɔn nte aseɛ nso a, sɛ sɛ bio wɔn na wɔyɛ party foɔ, beebi wɔn pɛ sɛ wɔn de wɔn party bɛfa bia na wɔn de afa. But mede me ma no si no, mede me kasa bɛ awieɛ no, sisi a the state of the NPP no akɔyɛ three-legged state. The first state of the NPP no sɛ some people are okay, wɔn anya wɔn ho sɛ tam nti no sɛ party no ebegu o engu o, ɛnfa wɔn ho. Wɔn yɛ first group of people. Ɛna ɛwɔ second group of people nso a sɛbe nea ɛkɔ so no ɛha wɔn paa, ɛnso they are helpless. Ebi ni tumi ne nni ahoɔden ne nni wɔn ne ho akɔkɔtu Chairman Wontumi fo anaa ne ho akɔkɔtu Kennedy Agyapong fo so ɛho nti they are worried, ɛha wɔn paa, ɛnso they are helpless. Wɔn nni saa tumi ne ntumi nyɛ ho hwee. Ɛna ɛwɔ nipa ekuo no ɛtɔ so mmiɛnsa no. Nipakuo no ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛyɛ the party hierarchy, the party structure, from national executives to national council to congress as a conference, then the structure. Now the hope is on the structure to put things to normalcy. Ɛyɛ sɛ ɛnɛ yɛ kasa yi sɛ council of elders o, sɛ national executives o, sɛ hefo o, mo na mo gyina mfimfini. You cannot say you are okay, mo nya mo ho tam nti ebegu emu. Mo deɛ mo ntumi nka saa o. Saa nso na mo ntumi nka sɛ mo yɛ helpless, ɛha mo nso mo ntumi nyɛ ho hwee, because amanfoɔ na ɛto aba maa mo Accra Sports Stadium ne ade bi tumi ne hyɛ mo nsa, nti mo deɛ mo wɔ tumi no, mo bɛtumi ayɛ ho biribi. Na anim anim yi no, ɔmo ma ɔmo partyfoɔ hu ade a ɔmo yɛ de afa nea ɛkɔ so no, because sɛnea woka ne sɛnea ɛnyina anim sɛ sɛ yɛ a na ɛbɛkɔ ɔde a na akɔyɛ sɛ gyama ahoɔden anka sɛ ɔmo de twɛn NDC anaa CPP foɔ no, saa ahoɔden na ɔmo sɛɛ no among themselves. Ebedu sɛ obedu NDC ne NPP contest no na wayɛ campaign ama NDC awie, na saa na ɛkɔ so no. Nti ɛde nyansa dodoɔ, nyansa dodoɔ wɔn ayɛ yɛ wɔbɛma apɔnkye akye ade bɛkye paa nso na ɔmo gu so da sisi afa phone na afrɛ sɛ ato aba na wie o, na ɛsɛ na ɔlu nso yɛ nti sɔre kɔ saa time no yɛ ni so ate wɔn wan. Nti nea ɔmo yɛ no, sɛbi, ɔmo yɛ mpanimfoɔ, ɔmo yɛ adeɛ a ɔmo nyini ho. Yo, me, Prof, megyaa mo akɔ briefly. Wohwɛ nneɛma a ɛrekɔ so yi a, NPP wɔn bɛtumi ahyehyɛ wɔn nneɛma yie ansa na 2024 abatoɔ no aba so. Na kyɛ mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛne ɛdeɛn ɛbɛba so, na mmom no wɔn bɛtumi aboaboa wɔn ho ɛde afeesi NDC 2024. Ah, egyina ɔmo so. Ɛyi ne wɔfa Sir John ɛna kaa n'asɛm sɛbio nea ɔdwane no, ɔno nkwa na onim beebi a ɔtɛ so. Ɔmo pɛ ne yie a, they know what they are supposed to do. In fact, ɛtɔ da bi a na beebi asɛe ɛbɛ akɔdu no ayɛ a na nsiesie ntumi nkɔdu hɔ, nti na ɛyɛ a wɔyɛ biribi a ɛsɛ ɔdwene ho no. Nsɛm yi a wɔkeka yi ma mete sɛ studio panelist ne baako ka sɛ an Chairman Wontumi na ebi mu ayɛ mu hooligans ɛwɔ national council. Ɔte ne wɔ he a ɔse Kennedy Agyapong na ɛkaayɛ, na Kennedy Agyapong ntumi ntwa ntorɔ, nti seeseesei yeah, nti yeah, keep echoing what will damage your own party, and I'm not sure you will turn around to come and blame anybody if your party is damaged beyond repair, because sɛbi sɛ nkɛte sɛ mpo a woto yɛ party ni no, ɛsɛ wodwene nsiesie ho na nyɛ sɛe ho. So ɛho ɛna sɛbi nipa over 70 something asɛ 80 something na ɛwɔ National Council ne so no, admitting fɛn sɛ accepting without admitting, granted without admission mpo sɛ Chairman Wontumi ne nipa four bi a ɛka ne ho ɛyɛ hooligans a, what about the remaining 80 or 70 people na aka no? Are they also hooligans? And are we saying say the five of them are so hooligans that their hooliganism overshadows or outweighs the wisdom of all the remaining 70 minimum dodoɔ? But last time mo to aba no, na it was like 79 or something. Sɛ the 79 na ɛka ne yɛmfa ne sɛ ɛnyɛ sɛ megye ato mu o, but yɛmfa ne sɛ Chairman Wontumi no koraa de hooliganism anaasɛ dede dɛdɛn na ɛte hɔnom koraa no a, are they saying the 70 something na aka no nso, sɛbio nipa mmiɛnsa a na ɛnan ne dede no nti ɛtwe wɔn adwene nyinaa firi wɔn ti mu anaa? You can't denigrate your own National Council and then turn around to come and do campaign sɛ obi mmɛhwɛ so nto aba ma. Nti yeah, de ɔmo nim nea ɔmo yɛ. Ɛna mɛka sɛ sisi akɔ wie nipa mmiɛnsa ɛfa baako a ɔmo no ɔmo anya nea ɔmo bɛnya wɔ party no ho nyinaa wie a, sɛbe sɛbe ebegu emu nea ɔmo bɛnya nkurɔfoɔ mpa ase ɛne nkurɔfoɔ dɛn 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 yɛn nyinaa yɛ ebi mu nfa ho, ebi mu nhyɛ da nfa ho sɛnea ɛbɛkɔ, because nea ɔmo bɛnya ɔmo anya awie ma sɛbi ofiti na akɔ sɛ Nyame bɛbɛ ebi a ɛkɔm ne ɔmo da. So they really don't mind, they are not worried at all. Ɛna ɛwɔ second group nso a, sɛbi o, n sɛ party na akɔyɛ sɛ abusua, obi ayɛ n'adwene sɛ sɛbi ontumi nfiri NPP mu nkɔ baabi a ɔno nso yɛde twa n'afunu ma. Ebi wɔ hɔ koraa, onya hwee mfiri party no ho ba ne party wɔ aba mu kɛkɛ kɛkɛ kɛkɛ, ɛma na yɛ ɛma na abutɔyɛ mu ma n'ani gye. Ɔmampanin kufu aka kyerɛ sɛ sɛbi o, woyɛ messenger koraa na o party wɔ aba mu a, ɛyɛ sɛ ɔyɛ general secretary na chairman na party ti opposition. Those people are worried, but they are helpless. Nka partyfoɔ no binom paa a etie yɛn enyim ebetumi ayɛ ho biribi a, ebi anka wɔn bɛyɛ, but chale, they are helpless about it. Ti anidasoɔ no akɔkɔka third group no a, party bi tumi ahyɛ wɔn nsa sɛ bɛyɛ national chairman, bɛyɛ national secretary, bɛyɛ sei, bɛyɛ sei, council of elder, deɛn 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 mo na sɛbe mo mu ehu beebi a mo nso mo gyina. Your continuous silence is so loud. Ahwɛ yi a na mo bɛ te mo ani sɛ ebi a mo bɛhwɛ siesie na sɛe no na edu baabi bebree, edu baabi tententen ayɛ ho hwee mu yi. Ɛnɛ abɛɛfo ntentan fidie ne nea ɛkɔ so nti ne sɛ NDC foɔ ne pile tapes no gu hɔ. Mmerɛ no so a waa wasɛm a ɔkan ne ba bɛbɔ akyerɛ wo na waba bɛsan wano aka sɛ mekan so na ɛyɛ campaign talk, ɛyɛ seesei talk. Sɛbi wo nkate w'anim mmoro wo nyɔnko yam na wowie a bɛka sɛ sorry. Wei firi ha, wei firi ha ne nyinaa menim baabi efiri ba. Sɛbi yɛnam yi yɛne nye yɛne Asantefoɔ nko a nenam, ɛna sɛbi woyɛ Nkrani a, wontumi ne Nkranfoɔ nko a mɔbra. Ɔpanin Kennedy Agyapong ne mma nom binom maame nom ɛnyɛ Akanfoɔ deɛn deɛn deɛn. Nti no, naturally speaking, woyiyi nipa mu ɛnyɛ yie o, woyiyi nipa mu ɛnyɛ yie. Me me gyina ha yi, me mma nnan, me mma nnan, four, me nua panin ma yɛ me mma four of them ɛyɛ Dagbanyifoɔ. Dagbanyifoɔ ɔde sapɔn paa nso obisa ne twi kura hɛ ntumi nka ka. Ɔmo yɛ Dagbɔnfoɔ ka Dagbani kasa paa. Nti me fie na me sɛ me yɛ Akani, nti medidi ɔmo mu nyɛ Akanfo atɛm na meyɛ sɛ asɛm ayɛ me a me mma akɔyɛ sɛ maame a ɔba hwie nkwan agu anaasɛ na woyɛ sɛ wunni wate wunni no. Think about it. Wayɛ ɔho o, wayɛ ɔho. Akanfo, Akanfo, Akanfoɔ, sɛbi ɔma nom binom maame nyɛ Akanfoɔ, nti ɔmo no ɔmo nka ɔma no ho. Yɛyɛ biribi a Nyame anim ni Evans moma yɛnwene ho na yɛkɔkɔkɔkɔkɔ a nipa deɛ obɛhia nipa one day or nice business friends ɔmo nyɛ Akanfoɔ wɔ sɛ na all those things koraa for me are not necessary. Why is that what will give you the vote? Yɛsɛ kɔ na kɔpere leadership, kɔ na amanfoɔ nto aba ma na baabi a mo de nenam yi deɛ sɛ ɛnyɛ hɔ nenam. In fact, party ba papa biara ni hɔnom a nea ɛkɔ so no ɛbɛyɛ ne dɛ. Ebi a na ɔde ɔfo sɛ woyɛ saa de agye tumi but dwene mu maka ne ho. Those who are worried but are helpless, saa second group foɔ no na ɔmo nhwɛ na ɔmo nyɛ nneɛma yie. The good news is that sɛbi akyea na emu yɛ sɛ na ɔmo bɛgye atum deputy na ɛkɔ ɔmo bɛsesa ɔmo akwan a, ebi a na ɛnyɛ too late. But the more they are not willing to change, the more they are ready to show power. Meyɛ bɛrima, wei nso so yɛ bɛrima na sɛ wei deɛ yɛ small boy, wei nso sɛ wei nso yɛ small boy dɛ paa. Mo nkɔ so ana mo yɛ. NDC foɔ twɛn.